kan shira asem to mo a mutie so wiase nyina ma brabo so agya no ma munye nhira mo so a mo betwa ye dala ne nkrofo agya no ma munye nhira de si de obesususu ye bone afa mo afi 2025 sa kwasi kada ye boso ampa hye no 2025 akonfo akromfo mo Ghana wan kunkura no na nya 200 mu za konfo abodam da mu bi da on konfo kromfo abodam Jodi abra wona me chichine were ni Yesu mai Jena ni abra wona sumanu Jodi abra wona me chichine were tete pa na de ne ntesa bai na nsɛn mu abranda bia ada sɛ ka be ko bia na sɛ ka be hwe ase asɛm a asuo no kan ne sɛ sa brana sa komu a ye de ja ye chim abemu nyina ebekure mu abrechire sa abre no na asuo no kire se abemu emekure mu ha abrechire emekure mu ha sa wuchim ja ada se wobepe abona na sa ade ato ase na se ja no menchim kura wahyehyɛ botoma na se apampan so na so afa berefi enti sa ne ba no na bodi na wode baaye no ene sa adi no se efia na wo mode dore asuo no ana ma sa ade no ebekure asuo no sa wokodwale na wodun so mu pe na wodun so moja se wada na so wo sunsumu a obi frɛ wo a saa ene na aye frɛ wo e wone papa e wone bone bia na sunsumu abayifo e pe wo kra de aye ade nti wo bete se wo frɛ wo je so pe wonya wo kra sunsumu wonya wo kra I have for metie for mother for me mamu nyina kwa ba de boba so wiase so ene so yasan so ne kofoba ameni ampon e de nhyamu bi ma e betwetwe nkomo e de afa na asuo baako ho na enye nko a eye dayasem epese di nkomo kakra de fa daye mu ene ya ba be hu sesa ewiase na ye mienu obekire ne nyina mu e de amaye de nti a ewiase na ye mienu ene ye daye so mu bi ho no da on so daye ene ade no se nipa no obewu ano no ana ase den nyina na ebeji mu nchimu e de afi no ka me ho ene ma na kwaba yemfa asuo no abakosem no emfa nhihye so na se ye wi a yetumi edidaye no so eho enkobo nana akwabo ya asanso ehia ede nyankopon na eja no mase nana me pacho epese yedi wosu no ngomo na obebu asuo ni din ama ye ne ahya sese yedi ho yo edikai letchia mahwefo nyina ya na madawo mase se omunyabre na omuditi me ya na eso ya wakana se me yefre no esu adoyesu abena esu adoyesu abena my name yes batai wada side base bacha se wo firi kuna bura tanodumase mu a se esu no na eyehie eye kuna ne odumase entem utwa ya no wura tanodumase okay eba ni sen of how yo wo munchire mu mechire kakra mi sister Penny na omo ye nkola no se pesia omo kwa ahwe ekope na mo nsuo
nti wone nia odi nachi ekọ nsuo no ti omo hwe nsuo no a aduru se omo ebe yi enam na firi nsuo mu prekope na me sister no echi mami nsa no otu sika bi firi nsuo otu sika no na ye sika kokọ so enti inu apen ebusa na se fa na wo yi sa sika we firi no se mitu no nsuo no se he hwehwe baby a utu sa sika no na fasi wo na mehwe sa ade wo ya enya ade a esinsu sane a wo mu kire mu no na eye sika kokọ so ya sane a wo mu ba afie no wo mu se beka kire wo mawofo no na tintin be yese anufe no nti ampa otie ne nua panyin no ehwehwe baby a na sa ade no edisi etue bai ne gumu dwane enti wotu ade no pana na ade no wura no sunsumu ewura no satam na wonwo bada ti odi ba fie mo de o ma amfa na sem o be kan ye no awofo na amfa na sem ti odi benyini ebe wo emma me ni nyina mu no sa na ade no ewu na mu ti ni maame ekọ ni kurum aseche do mase ena wono so ti ne se okwa akobo na djuma enti ho ena asuo no ekoyi ni ho adi ede ware me sister koye fa so asuo no ba ifia ha me so etim be ware me no ena me chiri enti me sister no ekoye akomo wo nkranza enti wa na odi ni djuma wale fa ti e ba se ofiri mu no ena asuo no wodampam na asuo no be kan me nti na wopemi o kira kwan fa so a asuo no ebe wura afia ha ya meso etimbe kan me no mu na e kira wo na ye hwe asuo no esuban na fade sen na otie ebedi kan yenko na fade so sen no ba oye no yo tiefo na do so abena oye tano oba obochiri fita na ohye anwura ade fita nkwa no nje oyusu na ode ni su mama anyiya na ho sunsumu no na o kire wo se sa na sese wo yema no anase se medical akire mo kire wo se suo no wodi kai aware mi sister ma yakotete na kom nti ho no da yete na no no sa da na o kire na fade yegu ni shira o kire na fade na oyi ne ho adi akire mu a eno da ya na mu hu se ne bo bra oyi ne ho adi akire ne a me eda asuo ebe yi ne ho akire me no otimba se ohima wasiesie ne ho se ohima bite so ohwe na fade ya e ho no ho a e fita ompa adi tuntum ade kokko so ompe na emum se obe front makokko eye ne da ebrada ana se ntuma tuntum da brada no ompe nti se wa ka se woni pedua no se wo de ka ho a ema wo ho enkentin wo yie ebe hausa ko se wo be kwa akopa egu ansa na wo atine sisi wo so o kire ade kwenti a ompe ade kokko ana ade tuntum se medical chiro se woye tano bi echi ade kokko tano die na fade fita agese asubrafo no na efa tuntum nti no chese tano ba bi entumi mfa tuntum ana kokko nje oh se obehunu se asubusum bi ebo tuntum a oye asuo na nsoso oye brani oye asuo brani sana ya netie ye mfa nko asuo no ahonhom fam fanse tano bo fufuo ne bia ne banso ye blani no bo tuntum no chese ontimi nkwane maame no ha obetimi akwane maame ho na do so abran ya meken o ne brani e ka no ye frɛ no agimodwe oba ye no na otu no dise frɛ na agimodwe first day me kai se oba mi sister so nkranza no o wura mi sister no otuhwe efiti anopa edikosi anwumre ye goro saa no obi anim se wawu bai
ye guru ye no anu na ode no soro ye eni adine pa oba obotuntu osisi mu tuntu sei na adwumodwe na hefo na eto saidi ono ane bo ne din asechere na asechere ne sei sa agimodwe no ye kure ya ye wo mu me kai se abra mi sister eba kure mu asetena no ye bebo na tena se wa ha no kure mu ahina na ye frɛ no anadwuma nko na wa free mu sa breso no na kure mu ebranda bia na ka ada se ka behwe ase ana se ka ebekum obi enti asuo no ka mi sister na ye de ne baaye no na ohene no eto ne nsa frɛ asuo se ohia ne se one de nkomo ti ede mi sister kwa yin fi oduru ha na asuo ne baaye ohene de to ne nim se ni kurei tete pa ne de ne ntesa bai na nsɛn mu ebranda bia ada se ka bekum obi ana se ka behwe ase nti saa de no se wabade a obisa na se nti asɛm a asuo no kan ne se kurei di efia kana efia ade a wompe kurei di kana one obabu ne nsa ode ba nsuo no basa nsuo enam se oye fufuo na wompe niema finti no yemfa ade tuntum enko nsuo no emfa nkosa nsuo ni nyina omoye na wono de obata na emum ne ba se fini kana sa na ese onya bibi ede wohoro wo nti ne ba na yesa ade be ebeja ya gise wo kire amamre ema wo hene ye na obodawu ampa ohene suti asuyo no amamre bia estefata bia ohene gina woye na ye bodawu na sabre so na tando kofi ewo kuremu sabre na sa kurumu ha ye de ija ya chim abemu nyina eba kuremu abrechire sabre no na asuyo no kire se abemu emakurumu ha abrechire emakurumu ha se wuchim ja ada se obepe abona na sa ade ato ase na se ija no menchim kura fa hyehye botoma na se apampan so na so afa berefi oyen no edi sa mra nso eni besine sa ne ma ne ye no bibio enti sa ne ba no na bodi na ode ba ye no ene sa die no aje modwo no tino ne ekum hye ne maame ono anana eye sa ade no se efia na womode dore asuo no ene ma sa ade no eba akuri mu na okay me yenhwa de bi wa ha no se CCM ekurubie ne ho a asuo ne ho sa na nsinso ahemfo bebre enya mamre amane emma nsuo obia etumi ko nsuo nim so obu ne nsa so ombu ne nsa saa tetefo na yi a ne ne ye de komu no sto na empate bi wa se ekotua na se do magya ama na ka se mutwe mu time saa na ye be ye enu nti na ye yakohufu yi ye wo ho no me kai se mre bi esa ba se sa asuo no sa ukodwalim na odwunso gu mu pe na odwunso mogya kurumu hankura bebre nipa bebre udwale mu toa so wanhwe yie na sa odwunso gu mu pe na odwunso mogya enu nti se konfo wo kurumu a na sade se abribia no se du edabone a okosere okoyi apaye esere eno no so kwa e wa asema obeka e wo mpaye a obebo e de agina ma oman no eno nti so ye konfo na so uti komu a ugina ho ma oman no ntina na seba mamre bia mane anasa paye bia ese se wo bo hina mane no hine ma wakwanya ansa na wakọ anase konfo no wa utumi ko konfo no wa kasa utumi ko ebi kura me kasa na wahine no ni kuro ana se BBC so na se bebo oman no a wo tumi se utumi ko gina nsu na okosere na se okuyi apaye se ntifu wo ntifu sa na tie nti se wo konfo a ugina ho ma oman so
so tu ko gina ho utimi ko gina ho ekoye bibia bla o hene sa na tie na wo gina ho so na bia wo ye na oba na so amona mane oh Debbie say so ya ameka won semi on say idika kasai e ka kire wo say ye be ye amamre abekire nsuo no wo hene betena mu bi mfa se sa hene no wo hene no betena mu bi ono oni wona nso wo hema ne na chikafo no bi ebetena mu ti wo nim say asuo no de yefi ha ne wo enti se eba amamre bi amane bi mfa se kuruma ne nyina ohina mfo dwan amba wa wo de dwan be kwa koye wade because of say e wo fi nti tie me kan se me de asi asem so sa na na jima wonya ne ba bi koyi ye wo enipa bi wo ha wo mu edi abosom semachi na obi wo soso a se bi ona na kafra odi akonya kra still waye no se okwa asore nti se bibisi na wo aya wo te asuo no se so baka kire wo se sei na ekwa utimi edo wo ba afode ye firi se ko na se ya utimi bi nti so wo nhwe se sebe wo ye konfo na uti kronum na bibi eba be se na wo betena wa se ade krono emra misi na ye onkofo bi o ho a bi o mo koma asuo o mo ti kromu ba ahemfo ne mfo ma adwene emma o mo ene amamre sem ne ade sankofo mo betimi do mo pa ko wa bla ekuru ohene kuru ra enji wo mo ntum mo betimi ya amamre ma asuo ne beje me pese me ka se me kire wo se wo ti krom na se wo kom kro no ho nsu a se na etie bia no ese ohene no wo hunu se ni paso mesi kom kura so mesi nsu what you say denja ma me ka se won se sisi na ahemfo ne enkom ho nko nananom abosom ne sai so ni se nkonya de ne abosom ne nam sa se na wo kan asam se omo de asori ko ene ade na me de ide akonya me de sa abosom sem ne de nya me lai enti se wo ye konfo na se bi akotena ho na kaka na so hene na mfi wa otimi de opekum ubetimi akom senti ubetimi akom se asu bia da asantememu bia na eye otumfo dia asu bia enu nti se drum bia otumfo etimi frɛ se atanafo no obi amfa ne ta no mra obi ade ne de ekɔ ama na ase tutu ababio ode nsato so bɔ mpaye ade ma oman enti se ba se ohini mfi wa utimi kom ekɔya amamre ohini ntimi nsi kwai eba se ohini no ebesi kwai a asuo no ankasa etimi sifem ebe ka kire ohini se na ekoso timi me se onye se yesu nsumu asem enye wonam ani asem eni se wo ka no se wo ka no wonam ani bebira atams no aya na enye age se bia konfo a oti kromu a woni buo ma sebe empanifo no ana se won che se won fa bibia ho a ya wono oti kromu a wo ye ne niema aye no se me de aka me na me na tumi no vitamin ye me pena me ye de me pena me ye no sa na ya na tie na ye hwa de nsuo da ba bi mfa nse esuo ye di na nkomai na ewo no konfo ana se ude mfa nse ni konfo obi timi kwatena ho eya amamlema ne so pese kan ma ne kan aw eno die me mfa mani se wuru bi sa but se me ye konfo ne bia asuo enka maboso no ho ne bia makota asase e be asuo a betimi ason asuo no betimi mama na didie se bia duru edabone a betimi afa bia akokɔ ensa kosua ede akoma nsuo no se bia abetena na sase so nti wonye na onidi ema me bende betimi aye ne sa ma na yie donsini nsu timi ye sa de oh at times adonsifo no dodo no awa aboso fi se woni tumi a wontimi ntia abai na yemfa ne se mfa se mi dodo no a obi ba ma ba wo ho na ma besua hahan no che se mi wotumi oh se mo na wote abai no a tumi betimi awura wo wote abai ti a fi se
Abi wo wa wotia age so de nsangu yente ne kwa ebi wo so a se wotia age se kuta okosua nti wo ya sa ne ma no kono ha no sumi tumi betimi abewura se tumi wa haban ti hu ne se esisi wo kwa ni mum si wo kwa tumi wo na ye hwe asu nkomo na anyidi yawo efiri se ukomo no nani a mfa se ne bai ba tire su ya obeye mamuko ya mamre ma no mamme na pe me mu sister abreso sister abreso obetina so waba oh obafie oni so de complain na ba ya na se oh Debbie wanfa complain ma say waje ne mpatade yakasa a kire no say dom na doso sebe titi abreso na enipa no se ni enti waje na mane ya amano what you say enti sa ne ma no sisi amno kasa de ni hobi na ye fa ne say bia sisi aben kuro obi timi twa ko ne fie na bia meka se nipa ye boni nsa eno no ho ye na afema ko ya mamla mana na se enti na me kire wo se waje na mamre wo ye na gina ho akasa a kire ama na te ase what you say aha eno enti se duru ebre bia ye nsoso no yetimi de odwan ko afeso a yetimi to odwan bigina wo to odwan ene yakoko e de koma no so what you say sabiu e nipa fi bia ya ye de aka no safi ni nyina no kuta me nsem odwan onye fo anko bibia anko na me de ama no omoti ase ene sa abosomo motiri mu nyade abosomo tiri mu nyade ne abosomo die wo motiri mu nyade nemum mu a wo akire no na mu no se bi abosomo tiri mu ode na abosomo die tiri mu nyade etiase na ye hwe tano side no won say ye wo tano bi wo ha aba betwa densi o trinity ebi nso eye rasta nso ebe ne wo mu ne sunsu ya ewo mu an se wutiwe wo wafade a wofa ebi twa mu ti peme na ebi suso eye natural what you say eno nkire se de watwe peme no sebe wonka omo wo maye natural no wo nyina ya adokoro na emum afade ne sesa e ka se bia ebi mampinifo ne bi mampinifo nti na ya obi ade na fade eno kwasem ne tie ebi ye panyini se de wo ka no sunsum mu no e woni di so na eno nkire se utwa atimu ma eno nkire se wo de na panyini ana se wo ye mpesa eno nkire se wo de na panyini eno nti na me kire mu se obi ya wona fade asa atano ne de tupe ana aw atanofo de ye kase atanofo adoso ensuo doso ensuo bia na yetano ensuo ane de ensuo bia yetano ye ka mu bom se atanofo na ti ase na ye mbra ye topic na me kan so se osi ebiase ni wo mu chum kakama senti I am ka se ewiase ye wo mu mienu no ye wo sunsun mu wiase ene ye wo onamani wiase ene ya aya wo beba hai sunsun mu no wadi ka ba ha ansana ade be chema ne wa ba ha wonim se obitimi so dae se me so dae no na makonya kan kwansi saada no so wanya obi a onimu de onimu fam ankyere no amamre amana anya oforo ka kwa kohia sa nkwanhia no kyere se asi ewo sunsun wiase ne me kyere wo mu ye wo sum na ye wo ehyen mu wiase na ene sa abrim na emum abra wo bekọ akoda na unim baabi a wo kra no ebekọ no eho ene sunsun mu die no wa hunu se ba se wo da hunu ekwan bi amfa so abeda prekope na wayera utimi kodu
sa makwai buruchiri ina mkumase na ma eye sunsum mu akwantuo na watuo no eye sunsum mu de enu nti no se ye bobra ye dika bom wo sunsum ansana apie wonamani sania wo si daya wo dika si ne dem ansana wo de apie abonten sana barabosote ye bonu sunsum ansana apie wonamani enti se wo bedi ya wo di ye wo sunsum na yenhwe ade se obi wo ho a oda ono onso dae wo hu hwe de bia wo da ho se kija zono no kosunzum me ka kire wo ne amoti ase se woda na se wontimi nso dae a enye denti na tumirika enye kire se bibia ya enipa ba besi life bia se wo hu ansana esi nipa bia na so mo anana obi bre utese obi ya e wo se woda utimi hu na de Bible say omanya eni anisuadu no esumuduru ho eno nti se wuti wiase na se wunni anisuadu na se bi beto a ebes de wahu obi awa anisuadu obi a obi wo nipa krati mu a utimi danko ade a wo anisuadu eno nti na yeda so da ye no nti sofo beka se nyankopon bie mani ko sunsumu wiase na ho asem no dae me ka asem a kire sunsumu wiase na ya odifo no wo ka ho asem na ni bie ena wo hu sunsun wote o so dia ebe bie ne se wada ti woda ba bia wo kra no ebe sori akono akosunsun wo wiase enu ntina se wo da wu wo mu osumu ne de wo mu hu yai ye mum ye ne a ye wo se mu de ye hu wo mo ti wiase ye me wiase nya ba ko obia ti me ko obedi de me kan ye dia osoro obo ade no obo bibia mienu bibia ye mienu obo ba ma enua aye sisi we obo ba ma no nti wo hwe bo frese wo mienu a obehu ne se ba ko beso ba ko so ntimi nso de anso ne ye ba ma enu nti se awiase we ye mienu ye ba ko na ye ho mo se ewiase na ye nso enye sebe ewiase na ye nso animdifo no kire mu se asase ya nyame boye no ene tesa na mo wiase de wiase ye mienu wiase ye mienu ye osum ene ye wohye ti na nyame bo ade obo osum ene obo osum what you say di sunsum wiase de wo enti na no kire se bia obi firi mu a okosunsum mu no de na na yes se obi wu a kra no de o sunsum wiase na aka ehunam no kra no se pia epie ko sunsum nti obi da na oso da ya ti se de wowu pe oda na oso da ya ti se de wowu nti mo wu no sunsum omo hu ye but ye ba ye na ewo han mu ne na ye hu o enti se wani bia ana se wo wani a de me kan obagie di utimi sia obi preko pe wani timi bie unu saa nipa ya amahia na wonye nipa obu okra na obehia no uhunu se woye nipa bet no ye dua sunsum mu no saa na wote enti wani timi bie se bia wotumi no epese uhunu ne ekoto biase a wotimi de ugina ba bi din na wabie wani ema uhunu ne ekoso asase so ti sasa we die emu nsem do so na emu so ho pa wiase we emu ho entina na so obida na se bia oso da ya esese wasanso ewani bia sese obi na ohu ne mo ana aw da bi set you da ya so ne die kire wo die beba wanya hu na wi na emom se bia wo yete wo sesisi e physical sisi e no se tumi bi ewo mu ana se ukura tumi bi a wani betuma bi sisi ya ama me hu wo a me no ka se uni pasu a wo ye eno ye ni fufu nya ka da ye no ho sa physical itimi bi
ede ya na ye hu se enu nti na nyame abon na so e de aka nipadua ho se woda nti na obi a oda onso da ye no den na se woye se woda na se wonso da ya entempa no se utu anamo bi se utu anamo le wa ha bible ko mienu bi wo se mete e ma wudware a wa anka se onipadua na wote wonnia e koso wo abrabom bia wani se wubehu ntina na de na ebeba ebemu obi beda won so da ye okay enu ntina yesi ewiase mu ohunu sa ewiase wo ya da we nyame boye no wode hye atumi bi nsa what you say nyame de wabo wiase na emum ehye tumi bi nsa wo beda na untimi so da na say unhuru de ekoso na kire say bibi ekoso wabrabo na emum nipa empese wo be hu no nti na wafre wani nti de ekoso bia e wo sunsumu wiase nti de ebe koso bia no wabe hu wo sa nipa no se wo te sa sunsumu wiase no wabraba a wo bo na sase so no obi ebo ma wo sunsumu nti de obeye bia ni wa bia ya ma wuda nti e wo se wo hu de ekoso ya no mu do mo ha bi no na la ye hwa de bia ye da de bia ne se nipa ne so da ye na se de bi wo ho a e bi obekwa amane mu na bibi besi na se so da ye na se de bia se wo da obekate wani se wo da no nko ade e kra no e ko baabi once ya wache ho ato fam a na se wo kate so a wada no kra no e ko baabi ti esese wo hunu baabi a wonam na ye hwa de obi wo wa so da ye bi onam kro onim ho da eno e ka den aw baabi a wonam eno na kire se sunsumu wiase no wonam o se da ibo ha me ba wo se wonam aha na won me ba o utiwe anya baabi a na wonam wo hunu se bia aha ana me bo baabi wo ha obekọ adwuma de obekọ enso wonim baabi wonim ho da ana me bo sa ne te se ne wutu kwa na sa pepepe na da ye no ena da ye no so te enti sa wo da wo nai wo wi nko ade a wo kra no wo nai wonam ntina na se eba sa na wo so da ye na wo kra na sa be wem aw eno de once a wo benyane no wo se bi wo a se wo da na se wo bejane a obi e kasa wa akira wo te kasa na kakra e che se wo ba no ma wo ba nti prekope yo be hu an se wasan ba wote biem eno na wo se madanya ne su da ye mu no betimi aso da ye be 2 hours na wani so ate wo be da won san so biem aw etimi basa ebi wo so a se wo so na se ensi a wo anuru baabi a aye sese wo di koduru a wo sa akata wani ya no wo sa anya na to aso bia na bibi e beto sa ndi se aprape bibi si e bi kura na obi aye bibi kese na waba no ma wo sa da ho din a na wo famu da wutimi sa ato aso no chese bia na sese wo du no wanu enti ese wo to aso enti se na sa amfo anto aso na sa de wo koso fofre se amfo anto aso na chese asi ese wo bia wahu ebi so ameka se bia woti woni hu se ansi nsu wo ni padua no na wo hu se ansi bet sunsumu de yeso wo na no wahu obi beka se me da meti wa chichi se obi frɛ me say oh me bo pitiri na me sorry ye ebi ana wada obi anya no ba no a wo tim le yemtimi hye na wa sorry sunsumu wiase mu no se wada na so wo sunsumu a obi frɛ wo a saa ene na aye frɛ wo no ye wone papa ye wone bone bia na sunsumu abayifo e pe wo kra de ayade nti wo bete se wo frɛ wo wo je so pe wonya wo kra sunsumu wonya wo kra enti mo no a
wo yembe hye wa wo benyane no nyame na ama wo nyane afiri saa bia no a na wo no nti se ba sa wo nya okra bio bi so a na wadi aduru ana sa wo do nwaja tumi bi saa tumi no ebe nya no enu nti na nipa oto a nsa se wo tena se kwa kese wo pe baabi na wo dwane na je wo kra no nkwa ye wasem bo ne po ye ne ye nso da ye ne e make sure say ye betu ho anamo na da ye so de da hwe obi usu wo ho a be ka se me da ye na me so da ye me ekure bia ye me pen me da ye na me so da ye na me sa so da ye mi amadan me sa hu se me so da ye etimba sa eye da ye mu entoaso eye da ye su mu ne ntoaso that is me do certain level bi ana sa aya na mo tutu sa na tie me ka se nye eye na me so da ye no ase me sha se me so da ye na hu se obi a tweme me se me de me sa ko o se pan na me ni so teme na me sa ko bo ho me ho aso sa etasi anya ade a enwanwa ebia na sa da na wo so no ba bia na wo kro no na sese sunsun bi wu firi ho what you say nti mpese me kire wo se sunsun wo asase so a ebo ye ho bai pa yendem nanti ye bibia mu ya tiase na o bibi kakra obeka de a kire omoda omonso da ye no ene ebia owo ade bia betimi dia boa mo bia bibi owo no emu twene ade wo de che ne free say ebia o fa we say so what say na ye bia o fanchine aboba gunsu ebia fa yese obetimi ammo mo kakra wonya kire wie ye wa kan de so wa kire wie yo de ma kire na me ma tiefo ye ka sunsun mo asem ye ka ewiase mienu a ya wo asase so enwo asem na kakra betim de agamo a meja wa akwan se wo ho na se wo da na se wo nso da ya enya ade a ebeboa wabrabo enye eno nti me kire wade mienu se wo beye ne firi wo kono wa ankasa befre na wadi ho adanse obekwa akope tamiu unya tamiu no a eno no se wo te a ente no awia kete manyu ntum anabatututu anase anwumre wote emako nso wape enchina boba sonso pusa tamiu no na fadwale 3 days efiri wo kono wa ankasa obehu se obehu eniema ekoso wabrabum ene wasetenam me cameraman na fe de obeso dae na me refi asem wi se yenhwe abosomo omo wo esumu ana mo san wo han mo etisi nipa pepepe ade nti no mo de ne yesa abosomo aye adwuma 24/7 e wo wiase babia eye every corner bia no sunsun otimi ya adwuma ebowura ho eno ye de mo do mo nsa be hye mo nsa mo yo mo adwuma no Dabi abosom de wo mo wo sunsun mu na apie wo unamani to mutum pasa e wo babia nyame ebo ade no ya obo otumi no odi sha abosom nsa odi sha abosom nsa ade ntia me ka bibia kire wo senti a ama me de sa asem yoba no se ye ka se abofo okra no ene wamo asasi so abofo ene wamo ya sa asasi so abofo no ene wamo nana no mana enu nti ena me kire wo se asasi so we ya yetisu ye tumi no e sha abosom nsa sa asasi tumi e sha abosom nsa nana
won say obi obo bia ye obofu aw me ka asama kire bofo no se bibi ankoka na o meboa what you say ena sentia ma me ka asa so no se abosom no ebi mu a wa achi ne hunu se eye adeboni na bible mu kura no se Rahel se hwan wo kwa awade no wo wiya papa ne bosom e de kwa awade utie de meka no wo wiya na papa bosom e de kwa awade bosom enya de boni nyame bo sa tumi ni se e mabo nipa ho bai e mebo nipa e meyi nipa mfiri wo hawo mu anu ntina sa tumi no wo enti so wura sunsumu a se wada no omo ho na so ba onemani se so omo so ho ni se wo so da ye na aya wo hu abosom no separate ni wo hu omo wo nso separate na so bo na aye photo fly dabi se wani ebia ama wo hu na se si akra aya me no ti abosom wo ha me no kasa se si abosom no e wo ha omo wa around but wuni ni mani ne mbienzi ena me ka kire wono eso pedro esa o pedro na do horo wani obehunu ade asa basa so se wuni awokodura wuntimi ende ne me ma tena wuntimi nyina no se niema obehunu wo wiase we mo no obehu sampa wiase so na wokwa ya ti ase yesu ane ma bebre de wonti ase no ene na kire daye wo onso daye no o de ma wo free mo de mo nye na mo hwe de besi na na for 3 days for 3 days be jale for 3 days fanyare fanchina bo no nso hum enti tami wo no nso mposa on fanyare for 3 days wa be hu ani so ade na wo be frɛ na kase na mpasisi de mitimi so daye yenkoye overdose bia wo say me pese me hu ni bebre nti na akotete tami wo ha ba ni nyina na da kogu bucket wutimi tu ni hini kura na de aka da bi enyesa de a kire wo na na sese wo ye no de wonti ase no wo frɛ na na wo bisa no aha ene bra me kwan emi ye de yenkomo twetwe no edisi yakram